Ana what can you see? Nana no ma is ma kuma so ade ama. Nana bros. Nana no ma say. Just ya me cheche me de tu wani mu ala ma me. Nana no ma say me da wuce ce wace. Wace? Mate nana. Nana no mun shira mo. Nana no mun muwa mo. Wani mun ta tufa mun wa bula bacho. Mo wari ya mo ba wari. Aba wo mpuye mu mura. Na minya na mo fi ha bebirebe. Ya ce ja kula ne bi tutugu. Ya ce ban ba ko ce ciwo baci ya ce ni ani mo tutugu. Wani mo tutugu. Ya ce mo ce mo adu no. Na ban de oba bo mo. Ya bi ce me mo wa na. Wani aba ma aba wo no ba bo de wa na mo ce. Ana no mo wa mo. Owa mo ya funiya. Owa mo ya chika bebire. Wama mo wadi ya ci. Mun ya kace ita mu ba ya kace fa nana da wani wasi me da ko bene wada wasi ana no mishira unso mai wai anyo na se ya chocho no na ya nka na awadi ya ni mu obi wa wani wa ba yani ashishe ya wadi ya ka kuma cha wani ma wadi obi firi ya abo hotiri be manu afiri wa ba ni ntam na bu yoku chocho obi firi abo hotiri wa ba no afiri be manu ntam afi awadi ara mo ya pro na macho nti mo ya na ntam ate nana mate pa se de wan kasa di kankan no be kuda mo ye di mishi ebi ana no ma ye makoma so ade na ede ade ama me twa agide why na me ko twen ne yabi me ye no ade ya so woni mo nana aja ade a me pe na me pe mo ana se me pen so a o da se ni bi ni obetin age afi ni yabi da binu wa baba be kan nsei nana me ye no ade ade ya hye bisu ni mo now me yonku bawa se oba ba ye continue ba wa wadi we je mu mienu pelu ni ye echi ya na dia to ato enu ana ka me abeka o je acha mo agena ho yenche na no mo ya adoma se nya me yonku no ewie ni de na me so no ni me dofo bi na wa yede no so atwaso baby kude mu be ya da che kude mu ya badam yani duru ha ani mi tiro bi ya wuni se de me si awana mu acha no mina na odim papa na kanu na me ko charge tika awaka ni na che ani mu ye bi du ahimfia ya cha da be fa me de me ko na makota ajisika ani oya ade ya konko o tele na la se de unti ni mati o di ajuru wa wo bo na no me be pie no so ofia si sa na wo di na me so motu mi bo de me gongo na me wa no macha ani me ba na wa chere na nti leti ta nko mo bi am ni odi ya no tete mu wadu ya ya ayayi o de ba ana ta mi ana me ka wana kan mate pa ana ni aya ma mi tindi wo ni ma ta bukana nko wa ta nko mo ko da ma ka ti do we ku ano we okuru nya wo tu wanya wa kam ya yen ko wo ya ayan ko mo cha ko da yi nana ya jo ye chato no ye beda ba sidi ni penna na ni sa ko de nana no mo hia wa obi kwa aware ya kwa na de obi hia no kwa na bi wo na ed no ko na mo hia kwa ye de abi asante no o se me ye na me de bino wa ko hia yo enya no ko ana ko wura ni fi no asa ko sa ba na me ye no yo ana no mun kamo
Oh, kucha. Baba yesu akula. Akula wapi? Afewana. Nani? Yo. Mami ya duma wai. Yo, ya. Nani mun kama. Bam. Ani wana na chacha wa da bi. The what one? Blame you. My dear, Nanam did the was. Now, oh, one. Come on, mention. I am a drinking of class. I don't know. I think I want to make an idea. Many how will be no so. There were by one day. No, I'm only who the name is. I dream one medium. Any bear way. I said, Bear Waddy, a Jamia Minister. Bear Waddy, when the Juma you could have another, you won't be travel. Oh, can you match a catch it all? A cabin one guardian can you be? Bear Waddy and a full seniors and now. I mean, inquire my first one, letting me in a dim coma. Obey be a man. Bear Waddy won't even mention a time as I'm an what can I say? The old honor. Once nice and intimate why, yes, I said that. But what the other day you feel? You more quiet make my man because you're old and see here. The what can I say? Man, take Kabim. What can I say? Sir, who did it? And the energy. How did you any to me when oh, Ben, that's anyway, let's go. You find a home. You throw a dam at your home, you know, I had you, madam. One no. Hey, maybe I'm a near you. I know I can't quit you. I don't count, right? You. Bema. Why would my Juma ye? You say an animal, a cosso, who saw no more uchi and say a cosso come. It's a yearly. Say the night of fire. You will say, I guess. And as I say, for sure, an animal, yan so. Said I won't know my uchi and tea. You say a young come. And say, me, and son, I do. Every I made it come. I'm on. Say, dear Mrs. Sue. I am showing me. Oh, yeah. Where there was you can wait now, Quentia. Oh, I said, I'll buy me the city no son. I said, you know, me a twin chair. The good year cousin. Dear, now was one I say. Suddenly, let me answer. Dear me answer. Eddie Vasola crown outside the blame. Oh, the soap is saying you will see Cana. William Faswana. Chano, no, do. Oh, that's a man of the guardian and just a crowd. Maybe the Chicago find Sambano. The battle was a woman worthy and a toma. At the end of what to be the outside here. I only the shame. No, I walk or 2 bunches now, wolf of 4 ton.
Eti wu twabi adie no so wo sa ate free. Na me te film say. Anadi wana sembe. We dey one we e ma na Enunu. Di we twa ba kuma na we atwa ba kuma na we atwa ba kuma, we atwa ba kuma, we atwa ba kuma. She ase. Aka we. But that's why. Enti wa me ko. Ye na ko fabra. Yes, anye. E ba enum di. Mate. But that's why. Let's go fabi mba. Why? Ndi wo ya onumbi. Ile me yada no mu. Me kan hwe keke. Ye de ba wo kan hwe. Obi be to so a wo kan hwe. Sabe obo se duro ni. Me bo. Se anu edin a o ntine no. Nsa ya na e tokodo. Ndi wo me de be bia no. Ansa na discover we na hwe anu anu kura do sei. Kura me nsa pe. Kura me nsa. Na wo ya wo te anu frim. Wo bi a oye hwenwan de. Awa papa na sakwa. Sa o. E de hu. Sa na me me ya de e bon, di me wi ana na papa me nsa. Nye huma de ni bia na me ye no. Me nkwa so ansa free, dia me di free bai. Me hum fifire. Fa me si wana ton, me de me nye hwam de. Me ye de e bon, se de janai wo ho. Di me wi me de papa mata de mu. O ye fun. Edusa. Okay. Wo ba be sia kura anu kura me yensa. Wo antua, wo ba o. Wo fempade. Ba ko pe na oduma kuma de bo wo. Be ma fempade ba ko pe. Wo kura so ho ya ode. Na me ade aka nyina wo mu. Di aka nyina wo mu. Me de manu nya me de. I say man ka bia we na obi beto na o tefi we si a. Enye ya. Wa anu kura me yensa. South way. Wotime no kura me yensa. Adam achi a. Won tin frim. Me no ayi kura enu mu a. Wate. Na ni na tip yensa frim na me so wate me yensa frim. Ni nya de aka ya tai. Wate me de frim na. Ana zakura wo bua kamedi ho. Ode me ko. Ya na ko fabra. Ya me ta ko fam na ho. Na te me da ase. Ate. Me ko fabra nto wai. Ni nto. Mo fo ko ya ko tu. Ade. Encho. Afra jire mi nyansa pa o. Uko yiko si se. Na me peti. Mama, na me kwa me ka de wo me ne be wu antem kire no. E bi ne woni be wu antem. Ade na wote sa. Ha? Wo ko be sa ko dina wona ko di wo ho no. Ode na wo pa wo to wo je. Ade pe be si na wo botugu. Ode wo pa de pa wo. Mama jinya abot. Minya botre sai. Minya botre sai. Ha? Wo yasma me sim nya ho abotre. Ode no Ode bi na wo pa mo ade pa e kwa bonten. Ade nya abotre. Me ka che no kra ne bu anfu. Me bo na mane ne bu anfu. Na o ka che me se no na ye ohawa entime ma me nware ne bia. Ono ankasa ne be wo be kasa. Na ba wo atwe ne ho afinu se do be yo betimi aware ne. Na me ka che me se sa na wo ka bia ne mate ase. Wo ka che what you say? E na ka wa ka sai. Kai no. Kachem na me pedie. Me ni jiwe na mama ye na wa wa tu. What do know? So wa ho. E mo nyam shekese pa. Ga chimbi. Una be wa ni la wodi tan. E dia ho na oje. Umpe we na apeka ya motuom. Umpe we na upedie ben. Mama. Ha? Oti amokomo so umpe. Kwatena taasi abaka akwameno. Baby. Finya kwa sisa wani emem. Nantiem. Upie wuse. Ubi wake tankwa. Kwa adi shifie wote. Watu wani nalika. Fina mfosa mho. Ate mama. Ubi wa. Nini pere. Wamfecha nkusi ho. Wote asame kachoro. Yanko. Mempeni mfua. Mada Roma. I say no mummy no.
Mwadwen akosisen. Mwadwen akobenkrom. Jina ye ben na mwasi. Madam Roma, mama me. Nanahima. Madam Roma. Komona ode to yelim no mene kontri na yakobenkrom. Ai. Yeso wakanisa. Wakanisa na chezenia. Ina ya adwendi a. Ne ampo ina di ni ade. Minka se ampo. Na sai Ode no ho asem na meka. Na wo so me ya adwe a me ne ye no ampo asem ena na ye ka. Nti oni ma ye ko benkrom de ne ampo na di ni sia ko nya. Se de oba hema ka se ye nyina ye nkọ benkrom no minim se wo waso atofo mate de mete ne awu yemi hu no se ye mfa ode no hu ni Ye ampo asem na ye ka. Na friend na so ma ko. Ode no ho ne ye mfa ni. Ena se no na wo pa obi a wo de wo pe. Me so ampo na msusu. Sense onu na aduru so. Na na ka sabi o. Anka atichidie ene bofo dima mafa na kanya atichidie na bedi nka ba bofo awo be ka se ode no afọ na pani Atichidie no hyesie mo nyampie bofo bia so mefa so akonya obi ni bi da no akata no se entem ne anka she ho no ale ka se anka no wa nti me wo atichidie o se bom mo anka kan se won pie so Jase. Eye. Me. Emo friend mi enu ye mema. Munyama me. Me ya mesine he. Pia. Sasa. Bibi ene hodi ya mema me muso kakra. na oda romo me no wo me a me kokwa mu enkomo ayam ya masebe ya me pa eno de nanka me dia to ni ahwe mu a so betimi dia aboa me ya so betimi di kai Ya so be ma muso. Ne. Matra. Haida. Hey, aso. Udo ya ke. Okay. Aso kono so. Aso na mpacho ho tete. Aso. Acho makasa ho. Ado bi akasa tia ma ya na. Baby. Na na metren wo. Hey! Naima, wadaroma esi pini o tin fi masabi asifura fom komkese ne de no na jase kwana mi yese masase minnim se ne osika na se mo abontin okuyi okoka se ni pubia sha sikuraje enye no ho asem na me beka tine mo de wada asa no anya wadaroma yenhwe ni yenu ni yeka ampo na yepe na se penini ti ho na usa ho de akwala akodi ade a na akoye sebi etwanchia abem itimi sraw yenhwe ho na fa ampo si akonya nso na ko ye kuma na ide abon chidom anu ni ade ampesa bi no ka ho ase e ja so wo ka ase ma ono enama dododi a onya enitine na ni abre no adododi kakra obeta frinti se chia kura na ontene no wa chia na mamre so yen chia no misrew ni kidi se e dia so dweba ene di mpuntu so beba Kunti. Die Jase kan. Eso no. Efa baby no eye no kre. Na wo ka no. Me ma me ali dedi na die. Se na wonye me ma me na me ba no nya na bakai no. Nso timi di ni di ade ma ni ye. Onu free ho na me bae.
Eti deɛ nkagya ase ka no so ɛwɔ mu saa. Ɛsɛ ɛnyɛ bakan ko ana akonya wɔ yɛ di ne di a ɛyɛ wie. Ayo, ɔn sɛ wo kan no wanhwɛ hɔ no yie papa. Bisira mi ka ho. Yɛsi sɛbe obi a odi dɛm ɔwɔ suban bɔne bi anaa bi a meka sɛ ɔyɛ sadwe a ɔmu adeɛ ɛne nsu adeɛ fa ha nkosi ha. Ɔmo na yɛmfoɔ mu nni akonnwa. Wo maame a woka n'asɛm yi a akonnwa no yɛamfa ma no sɛbi kafra o na ɔdi dɛm. Nsa na ne nsa baako komotie no atwa ma wei no kura so asaa te. Ɔdi dɛm ɛde na adena kɔdi akonnwa. Apɔ nso bibi sɛ ni akɔyɛ obu adeɛ sɛbi yɛka ho ɔfɛ sɛ ɔno so okura bi. Ɔnyɛ sadwe a ɛna wɔnni subanfo biara no to wogyina so aka sɛ wode ne tena akonnwa so ɛnyɛ na gyasi ɔse amanneɛ. Nti deɛ nti na yɛde ne di akonnwa ɛnyɛ yi. Ɛno kora so bɛhyɛ wɔ nimonyam na obi ahu sɛ ampa woyɛ baatan a wonyɛ nyimu wonsua kokomutie ho na nkɔbɔpɔ. Ebi nyina wode kokomutie ne di nka bɔpɔ. Ɔno no kokomutie sese. Sɛw na naima ɛma nkokua hwehwee daakye. Ankɔfa kasa bi na naima wamfa mamre ana wamfa kwan papa so. Ɛyɛ ade a bɛboa na boa nkonnwa no. Sɛw. Odiye monye bibi amane. Sɛ ɔmo so dae pa. Dae a ɔmo so a ɔmo a ogye tu mu ɔmo san so saa dae no. Na ne fata no. Me de me gidi pa sɛ ɔmo nkɔte ampon da. That's it. I see. My feel. It's not free. Can I say anything? We're going to show some. Why am I calling? Hey! I know I do. So, what's the good deal? That's possible. Hana, you want to say a bit in the book. It's not the fear. Think of it. So, I'm going to you.